ASANTEHEMAA Dotiyie no ahyase o menhia ahemfie na ɛhyase ade ba kwa nkrɔfo aka ho asɛm wɔna hunu bi da ɛyɛ akɔmfo a onum ɛbɛkɔm ɛwɔ menhia ahemfie na obubusa sɛ adentina ASANTEHEMAA Dotiyie ase akɔmfo ɛwɔ ase saa ɛmu kyerɛmu ana yɛde ɛbrɛ ho no na sɛ onim abakɔsɛm a ɛyɛ nananom akɔmfo ɛboae ɛna ma ɔsanteman ɛbaeɛ nsɛntie ne sɛ nia otwa asanteman furuma ɛyɛ ɔsante na odi kan na ɔsɛe kofi tutu a odi kan na deɛ ɔboa no ɛyɛ obiri kɔnfo anɔkye ɛna ɛboa no bere a ɔkɔm yɛ mɛsɛdwo kofi baeɛ na ɔyɛ amammerɛ ɛne amanneɛ nam so ɛma ɔsanteman nyinaa etumi ɛka bɔ omuo ɛnam obiri kɔnfo anɔkye ɛne na ɔsɛe kofi tutu so ɛna wɔnom ɛboa ɛma the war of liberation Asante eko agye ne fa ahodie saa bere efiri de ntirasɛm a ɛnɛ Asante akura kra di barihia aba abɛyɛ ɔman kɛse a obiara ntimi no ɛwɔ awiase a ɛwɔ mu yi na sɛ ɔhwɛ saa bere no a obiri kɔnfo anɔkye ɛnneɛma ɔyɛ bɛsi ɛko no kra no ɔnoa na ogya so bere ebenya bere ba bɛkyerɛ kora fa so no akɔ no kwan ɔfo aso na ɔsɛ ko fitu ka bɔ mu afei Asante mpanimfoɔ bi te sɛ kufo asɛnsonom ɛyɛ kuma wutrebu akɔdua adwuso di kɔpem ɛdina kaskase ɛne kufo ɛmu nyinaa amoboae na nananom wɔdi bie sɛ tumi nyinaa yɛ onyankopɔn bɔ so ne asase dia na saa tumi no yɛ Asante mu adeɛ ɔde ama Asantehene a wɔsike gya kofi mu na Asante ne sike gya kofi aseɛ no ana wɔnum bia a ɛsom saa tumi no na tumi wɔ nsuom ebi wɔ nyiam hum ne ahamu nipomuo ebi wɔ framem na yɛwɔ akɔmfo a ɔmo na kɔm saa tumi no etie wɔ ne ka saa akɔmfo empo nasofo nyinaa sumankwan na de ɔma no wɔde akɔsom Asantehene etse bibi si ɔmo ahyia ahemfie a na sɛ wɔnum ɛba na ɔnɔhɛ ɛboa ɛma amammerɛ ne amanneɛ ɛkɔ so etinya abosomsɛm na mmom gyidie a Asante wɔ ɛwɔ Nyankopɔn mu ɛne twa kan akɔmfo mu ahoho mu ɛnna da ho ɔmo yɛ akɔmfo ɛkɔm yi a ɔmo ba ya na sɛ fata sɛ ɔbɛfo sɛ nananom ɛne akɔmfo ne kapɔ mu ma ɔsanteman ɛbaeɛ ntum saa yɛ a ɛnkyerɛmu no gyidie bi ɛwɔ mu kwame yɛ ne boate kɔkɔɔtɔ manhyia ahemfie ɛne ɛbɛyɛ aba no wonya ma manhyia ahemfie a ɛne ne bɛɛdi kan akabnefoɔ ano mmiɛnsa woba a amammerɛ amanneɛ ɛmpani nsɛm ne atesɛm bebree ɛna abɛnya asua tie Otek FM so Otek 102.9 FM so wotie nso a wokɔ YouTube Facebook ne bia ahodoɔ so a nea ka nyinaa wobɛhunu na wɔsua deɛ ɛde afiri